odu sane yɛde nka aka no ɛnyɛ sɛ bi a sɛbio yɛbɛtete abusua bi ntam anaasɛ mpo yɛbɛkae abusua bi anaasɛ kuro bi yaw ne mmom sane yɛbɛyɛ yɛbɛkae yɛn nkyi yɛbɛsua abakwasɛm ne yɛnya tetesɛm ɛho nneɛma pii nti ɛna ama nwoma yi yɛakɔfa aba bio na ne nyina daa afa akwamufoɔ nkuro mmiɛnsa ɛno no ɛyɛ guanfoɔ akyem wɔde sɛ akuapem ɛna afei kyerɛponfoɔ na wɔn mo kyerɛ sɛ akwamufoɔ sɛneɛ wɔn mo esi bi fa so ɛde wɔn mo nam kwan bi so no wɔn mo bɔnyɔ so tikyiriw ne nanansa sɛsirɛku ne wɔfa asefoɔ mmienu bi wɔn mo yɛ tutu asɛm tututuo ne adeade yɛ akyɛ sɛ wɔbɔnyɔ so nti nkura mmiɛnsa ka wɔn ho bom ɛkɔ akyemabuakwa ɛkɔto serɛ wɔkye hene na na ofori panyini sɛ na daworo ma wo wɔma wɔn mo dɔm na wɔn ne nanansa sɛsirɛku ɛmfa nkɔsi ani na wɔn mo kan yɛn so na na ofori panyi tie wɔn mo asopam ɛma wɔn mo nipa ɛdɔm paa yɛ nya agorɔ na ɔno ankasa ne nua kuma bɛrima wusu akyemtenten na wɔka ho wɔn na di animu enti yɛkɔba ne sɛ nkuro mmiɛnsa kyerɛponfoɔ guan ɛna akuapem ɛberɛ a wɔn mo nya adɔm no saa no wɔn mo yɛ sɛ wɔn bɛdi ka akyekyere sa anaasɛ wɔn bɛnoa sa sɛdeɛ nananom ayɛ na wɔn mo ka no no na wɔn de aso ahwɛ sɛ asoko na wɔn bɛkɔ no wɔn bɛdi nkunim anaa wɔn yɛ de to aso ne mprɛnsa soɔ ɛna kwan mu bi yɛ sɛ ampa nkunimdie ɛbɛba wɔn mafa afei wɔn yi akyeame mmienu de si hɔ baako din ɛne kyeame yobo ɛna baako nso de kyeame arobɛn na yobo no gyina mu ya wɔno no gyina mu de ma akuapemfoɔ ɛna arobɛn no nso gyina mu de ma akwamufoɔ nti wɔ bi ebo ne nkuro na wɔn mo boa ho atɛn ɛno na ɛno yɛka kɔsi sɛ yobo no bɛkyerɛkyerɛ ne diem sɛ nkuro mmiɛnsa no wɔn ne akwamufoɔ ɛntene bɔne nanso nanansa sɛ ku sɛneɛ kwan a wɔde wɔn nam soɔ no so wɔn ka so wɔn bɛtena sɛ yɛ honhom bi mama sɛbio wɔde wɔn sika adwananka na wɔn boa nti sɛ wɔde twa a wɔn nso de betwa ɛno na akɔba sɛ na yɔbɛn na wɔno ɛgyina mu di ama akwamufoɔ mekyerɛ na nansa sɛ ku no wɔn so ba bɛbɔ ne nkuro na wɔn mu boa ho atɛn ɛwɔ ho ɛyɛ ɔsabarima ɛnwoma mu ɔde paa yɛnhyɛse suahunu ɛyɛ suahunu enti kyiame no nso bae ɛbɛbɔ ne nkuro kama ɛbɛkyerɛ mu sɛ wɔn koraa no bɛsɛ mfinhyia ahanu ne akyire ni a wɔn mu firi adanse ɛne twifo ɛbaeɛ no wɔn ne sɛ nkuro mmiɛnsa yi ɛyɛ akuapem guan ɛna kyerɛponfoɔ ntene bɔne na wɔn mo baeɛ koraa na wɔn mo yɛ nkuro nkumaa na ɛnam sɛ kuro hɔ yɛ mu tra na tumi yɛ wɔm no yɛkyekyɛ ama na dɔɔso nti no ɛna ama na kɔba no saa na no koraa mpo no wɔn de nkuro nkumaa no ahyɛ wɔn mo yam sɛneɛ ɛbɛyɛ na sɛ bio akorɔmɔ bi ɛma bɛn fam na ɛnkyerɛ emu nipa nti ɛwɔ sɛ wɔn koraa no ne yɛbɔ n'aba so sɛ wɔayɛ adeɛ sɛ wɔma ɛkɔba no saa ne nkuro mmiɛnsa wɔn ma ka wɔn ho abɔ mu a ɛnɛ wɔdɔ ɛwɔ wɔn mo ntam nti wɔka na asɛm wie yɛ apɛ ɛna mpanyinfoɔ a wɔn mo twa hɔ ahyia no ɛhyɛ asɛ sɛ wɔn mu bu atɛn ɛkyerɛ sɛ deɛ nanansa sɛ ku yɛ no ɛnyɛ ne kwan so ano sɛ bio waka wɔn mo nsa gu mu bu akyɛ
na rekura nya sɛ enkuremi ensa de bɛda wɔn mu a ankoda soyo nti wɔn mu bua ne fo ma kyɛ sɛ wɔn nyinaa abɔgye so yee afei mpanyimfo no mu baako yɛ friend sɛ na duasa kɔfa baa sɛ wɔn mo wie abu aten awie no ɛwɔ sɛ wɔn mu suae di nse ɛde kyerɛ bɛrima akyemtenten kyerɛ ne sɛ ɛko no a wɔn mo kɔ no ɔmo na ne wɔn ati kɔ ɛmfa madɔm da biara da anokwa ɔsoma ma wɔn mo kɔfa a ɛhaama de brɛ no mante kwa ne bi di ayewa ka ho ama wɔhyɛ aseɛ sɛ ɔposaposa enuro no keka nneɛma bi bom besebese na no a owieye no wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔsuae ɛde akyerɛ bɛrima akyemtenten ɛno na ɔkɔgyina adɔm ne mu no ɔba bɛkyerɛ sɛ wɔka nkuro mmiɛnsa ama ne hunu a wɔn mahunu ɛwɔ na nansa sɛ oku nsɛm mpenten kwa enimu adwadwoɔ sɛ ɔsae a wɔn mo korɔ no sɛ mpo otwa nkontompo anaasɛ duru baabi na ɔdane n'akyi de ma dɔm no a nananom abosom ɛne ne ni na atumpa akasa na kyɛ sɛ osebɔ no a na ɛkɔ ɔwie ya pɛ ɛna ɔno maduro no bi ɛne gya asehene kɔɔ a wɔn kɔkye a bɛrima akyemtenten afei nana pɔndan so yɛ ne deɛ saa ɛma ɔno so besuae ɛde kyerɛ bɛrima akyemtenten nana nwanwanyane nana asi edu kɛse ɛna afei mampɔn asɔfo ahodoɔ ɔmo nso baa maako ɛba besuae afei na aka sɛ nana wɔfɛ ɛyɛ akwasi agyeman wɔno no ba besuae deɛ twa toɔ koraa na wɔde kyerɛ bɛrima akyemtenten sɛ ɛnya deɛ kon no ɔmbɛda no wɔmati kɔ da biara da na sɛ kɔba so wɔno no suae twa toɔ wie a na sɛ nneɛma nyinaa ɛto atwa nti wɔsɔre bɛgyina adɔm no mu ɛhyɛ ase sɛ wɔsuae ɛhɔnom na ɔba bɛkyerɛ mu sɛ kɔba sɛ ɛwɔ di nka aka nananom ɛne wɔn ankasa na ama ne hunu sɛ kɔba sɛ wɔn kɔ sa no na akyemfoɔ ɛdɔm a wɔde ama wɔn mu no wɔn tumi kodi nkunim a ɛyɛ ɔno na ɔfɛ agyeman no wɔne ne man nyinaa ɛde wɔn ho bɛhyɛ ɔkyehene nsa nti deɛ ɔkyehene pɛ bi a ɔmfa wɔn mo nyɛ na sɛ kɔba sɛ nkonimdie no kɔ wɔn afa wie na asɛm a ɔde n'ano aka no ɔsaa bɛdan n'ano sɛ nyɛ saa na ɔkan a ɔde ne ti twa so afei na asɛm no mu ayɛ den ɔma ka ntam ɔde nse aso ɔmo bɛtumi ayɛ mponi yɛnim sɛ bɔhyɛ deɛ ɛyɛ ne mu nsɛm no dɔɔso paa sɛ wɔhyɛ bɔ ɛde apere tumi anaasɛ mpo de apere biribi de afiri obi hɔ no ayɛ ne ka no ɛde nanso adekodeɛ no bɛka wo nsa wie a sɛ bɛyɛ a wobɛtumi adi soɔ no ɛno nso yɛ asɛm foforɔ ɛsɛ nananom mpanyimfoɔ ahodoɔ mu nyinaa adi nsi aka ntam ama afei koraa de akɔwie sɛ wɔn mo kɔ sa no na ɔmo di nkunim a ɔmo de ɔmo ho ma ɔkyehene sɛ wɔmfa ɔmo nyɛ deɛ ɔmo pɛ ɛyɛ extra comfort limited abusua da matress papa so matress a ɛho ne nkekaawa bi a ɛbɛboa ma ho atɔw ɛwuti na ana taa paapaa wɔkyere brɛmo wɔkyere nkasɛɛ ne nyinaa bɛkɔ ama ho atɔ no aso daeɛ pa
Your mattress go on more with us, Daya over swan. Wa kura wo ho bedwiri extra comfort limited de ne de wo da no na wo da na wo so da papa de me ma ho atɔ wo nsɔre me hunu sɛ wo ho na mo twetwe ne ade bia nie ye wa twoma francho na emom hyɛ no nso sɛ size bia ya wo pɛ sɛ ne ye wo de no mattress no wo pɛ no sifa no wo de hyɛ ye bɛ na kama de ama wo sɛ ye student mattress na wo pɛ ana sempo and a king size ya ba ne queen size ne de kaka ho double ne ade ne nyina da ye bi ya ba fo ase wono mo a asante mantem asem na make ne mom hyɛ no so sɛ wo ya hodo eto mattress a bisa wo so wo pɛ extra comfort limited comfort to wo mo de ne papa de ya gye atum 0242 810 705 0242 810705 and 0203 868 664 0203 868 664. Ya Bolivia Enterprise sunye what the future life smart food aba ayaduane o na mum na aduane no abusua o die no na esa wonyarewa eyi yade ne nyina de afiri ho de wasa wo dwonso ma yade ne ba wo ba dwonso ama ne nyina akọ de wasa wo gya wonan na ne nyina abasana ne nyina nso beye ana de wasa mfifire nso firi wo na yade ne firi mu kọ no abusua beye ama ho atọ aya future life smart food ompewe na apade yi enuane no ahodo ye wo mu ne doso wasa 23 vitamins and minerals 19 amino acid omega 3 selenium high protein and afei dietary fiber ne nyina da hyem ase twom wokwa ye wo future life zero future life oat future life protein smart fiber and mortabella cheche wo ya de mfa kire wo mo enuane no wo mu akasa behwem no mo yidie papa e de amawo 0246 010150 0246 010150 nemom shanen so ye wo so fly alignment hono mo a ye ne mo te home ene di enhwani mu Silent Night Guest House and Event Center European standard o ye kwa dania da biyo shonkron suene ne tonkwanta ya pai dede bebrebe ni nyina da wo mu anu a ye se pie koda ba bi pam wasom nyo o project work bi apasa wo ye efie ya apasa odwondwona wo ma no ho ene ade woni abusua ni nyina monko na monko dama mo hontomo Silent Night Guest House and Event Center wo modua so de eboso se wo to pono anase po wo ye hyiamudi ahodo bie no aya ni won mu ni nkomo mo border form IPT akwan no so no mo a container no mo a Ultra police station no a next junction honom na abehu ye 0596 103 338 0596 103 338 and 0540 942 916 0540 942 916 na busia ni bibi sese Sompa TV ya de niyama bia bebo aze na de aba no de eche kurei emu ade ya se wadoma kyade nyame de akyewo no beda na de mi enhwe na nya adoma kyade bia se won mu ye tire wonim tire ho adwuma ya obetumi asiesie tire se wuyiye se wo hyehye se wo ye ne se abusua ye de ani mu ane se tire no wo ye asiesie ne kama ama no aye fe aso obi anie eno ho asem ne ye kan won mo adoma kyade ene ye hwehwe wo mo enye hani bi anie na ya se audition forms no aye 50 Ghana cedis bra na befa wo de yi ebre ne duru so awon so aba ba kyere bi na mansan age watum for ya homa no 0553 198282 0553 198282 and 0594 347 845 0594 347 845 and afei 0249 942 842 shanan so sababi ya wo bia se wo twifu pra so asen chese babia wo bia mantam ni ahodo ni nyina da wo de wo talent no wo wonsa no se bribia fabra won so bra be kire na afoforo nso hunu wonsa no adwuma ne otumi ye
na wɔkyena bi wɔn ba wɔn ma ba no dodoɔ mu abɛyɛ wɔn mu ti akɛseɛ tof awuzia tia sie na ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ kaa me kaa no baako atu number bi wɔ ho na maame bi ɛka nyamsɛm wɔ mu na nsɛm no ɛsoso dodo nyamsɛm no a wɔka ho menti aseɛ mesuro sɛ mɛbɔ because report me driver no baako de abrɛ me no sɛ maame no wɔnyini nsuo so wɔnyɛ den na ne nsɛm no a wɔka no awozia tof yɛmmɔ ne yɛntie mu nsɛm awozia wɔkeka nsɛm bi a ano ɔden dodo na sɛ nyamsɛm yi a wɔka yɛ tof da kɔyɛ afa ho asɛm bra ɛsɛ ɛkɔ so paa yɛgyina kaa mu no na ebi mu deɛ na yɛ akɔyɛ sɛ akutie o sɛ deɛ yɛ wodwene ho a yɛ na ɔnhyɛ da nte aseɛ papa menim sɛ maame deɛ no ɛhɔ nom na ɔde fa maame ne deɛ no ɔno asaayɛ sɛ wɔtɔn aduro sɛ nyamsɛm no wɔka wo baabi aduro na ne nsɛm no sɛde wɔsi keka no no wɔ ho ɛbat akɔsi anɔden na unim maame na me homra na wa me de ba ho vet na wa na vet na vet na ma apubi ha kesi ne ho hi David ya no ne ro okay I was yasa na baby am say tiase na mu no wo aso na ni school fees kai tiase na ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ kaa and na de ekoso wo car no mu no yɛ sɛ wo san nya akwanya fofora wo mistake bi a waye no life mu anka wo nye biem ɛno ne asɛm a me bisa ye kwaba ne ahwɛ sɛ ebia ye te ase na mu video ni ebeyi a e preaching de na preaching no nsɛm na ɔkeka ho no what the school fees mo hwɛ video no na mo hwɛ sɛ yɛbɛtumi abɔde a hi amafo adwene nye o okay school fees me da me ho aba so ɔbɛma me kwan de a ja YouTube for other roman
ti na yesi ti ase na mu no komo a ekoso no say wo ade bi a waye pa se na ewu senya akwanya ma ya reverse wiase a ka onye bi ebi kura be obi a ware no enukure adwuma bi akobie ye yonko bi akofa no ye ni onzo aka asemo niam bi a chesa baba wo bi a wo ko so no hwe ye ono so be so wo hwe ye pre abrambo bi adu hu ko wura mu ye ba akosia tof video ni esa wo me mo oh me de minyade a na bi akosia wo akosia we ni ko so ba si mu a oh school fees crestre me school fees ma me no se say school fees say ya mo there be was a video ni ma me no se say school fees so wo preach o se dey masro se bo tia sie now e dia na ekoso wo kan onim awozia sa video no se be bo this am for ba Facebook omo ba na ma frame me eno ano no na ma drop video na ma omo simple me ba chotie se Facebook no antwembe 200 a me mo na ani se me din komo no kokora metima breaki na ma bo di wo de se wo pese me boss ha video no na he information wo wiase o I was ya ma me ne de ohun I was driver and friend mo I was on che no eji sada no driver ni no timi twi car no no who's I want for enjoy wo car ni hey yes so on for so wo say de odu ba bia wo so sikura ntimi nsi na ba do si na wotimu anu wo hunu atwam yeah video ni open information enti mi bo akosia oto oduru anaso wo kanya me asem se no wo hire akosia we dey anodin awusia for Facebook no ayesomba yeah onse akosia we otie no asoma ensha da nyete se da wo hwe actions na oye no video no mo asa de oye nyina wo ya action ka ho ndira me so de bra Sompa 93.1 FM ha mu de wunya 200 de kwa na mama me lie na ma drop ya de no ama wiase nyina ehu na information we pa hey Facebook no Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM menim say bia wunya wasom a obetie de but wunim me video we pa de but me ba we ask my video na video we dey akosia anodin chekuri wudim mo hwehwe ma me no ma me wa me hia no studio ha pa by the way yen kwa homa no so ho akosia na ye ne obi nko hye nkomo no ase video ni de ma hye obo se mebo wo de Facebook no munya begu ho a no ma me liar na ma pia to mi go mbese wo hwe hello good evening ayi ma ti say ya me adom na mo so e Arade adom ana ma ne so kakra ma me why yo mati ade ben pa na waye a wo fi so waye mistake bi a se wo sanya akwanya kasa mistake no nya bi no kre de medamasi na me ba be ma fenyi na mama ye mistake o ma bra bo mo a ka me nya akwanya fofra kasa mistake no aka me nya bi akwala no ewo do bai akwala no da makoma so pa na me no pa jaya ware na me den free akonchu mu ba Ghana na ye wo Nigeria na akwala no kodi bon wonyini wa ha o ko school working and queen o wie SS na wasi want wa so nti me ye sasa de a obesu adwuma nti me den koma we ya adwuma be 6 months 1 year na wajai so na akofa problem aba me ko pa acha wi a wati makogu na nimu asinti nya de a obekobio na masade na ko be fufuro me de ko adwuma mu won so de a me kirem akira adwuma wura ne se de be a obetimi ahwe ni ye wono ho na akula na kwa eno so nya 8 months 1 year ta na wasa drop na wasa bet na se nti e ko so e ma me asa me brain ena wono na ko tonight wono na ti ho ete ya yesi ache no ena ahopopo ne ko yi no e ho ka bebre ena wasan ko yi bi ma so wodin ya mafa yi
ɛna ɔsan akɔyɛ bie na masan akɔyi no wɔyɛ atoa so afei deɛ wɔfiri 15 na ɔkɔ 20 na ɔkɔ 30 afei deɛ ɔhuri ya 100 and something ne nyinaa mekɔyii no mekɔyii ne baeɛ na meka sɛ wɔyɛ last ɛnyɛ adeɛ a mɛsan akɔyi wo bio ɛma me dwane firi baabi a mete ɛsan akɔbɔɔ makura wɔ baabi ama akwadaa no hwehwɛ mu ahu baabi a mehyɛ ɛna ɔsan atoa me nti saa atoa no a ɔtoa me kora saa wakɔdi bɔne a yɛpɛ no akye no nti wɔbaeɛ na mede no ma abrɛ bi sɛ wɔyɛ mason ɛna mekyerɛ akwadaa no suba nyinaa kyerɛ akwadaa ɛna ɔsɛ madam mɛtumi ne no ayɛ adwuma ɔmo kɔ adwuma ɛno nso ɛni 6 months na wasan akɔsoa foforɔ ɛwɔ hɔ asan de aba ɛno nso koraa deɛ meka sɛ ne nni akyire ɛma kurom wɔ mpanyinfoɔ nyinaa di matam bi ɛka sɛ afei na maba ha na adeɛ ɛna mesuo mase ɛna medi akyire ɛna ɛno nso twaeɛ ɛno nso twa wie a na wasan akɔsoa foforɔ asan aba na masan akɔyi no sɛ datam na yɛyɛ sɛ yɛ ma no atu kwan ne pipa nyinaa aba ɛna mete saa deɛ mema ne nkɔdam ɛna mesan akɔyie no akora yi baeɛ ɛni afe bosome mmiɛnsa ɛkɔ na wasan akɔyɛ foforɔ bio afei deɛ ɔsan akɔyɛ foforɔ na mete daabi sɛ deɛ mabrɛ na meka sɛ mɛkɔ koraa yɛpɛ 200 cedi koraa mennya nti menkɔ ɛna meyii me akora yi baa mu abɛyɛ sɛ afe nti wonya afe ɛne bosome mmienu asɛ sɛ nnura Monday ɛna nnura Monday yɛgyelii no no na mefrɛ ne nua ketewa data m nso a yɛtee na ase deɛ ma bo biara maneɛ ɛtɛmire bi a yɛbɛkye no biara no mefrɛ abusuafoɔ ɛdze ntoboa kakra na mede akɔyi no obi wɔ hɔ a metumi ka nokorɛ ne kyerɛ no sɛ ebi a yɛakye no obi wɔ nso a mentumi nka nokorɛ na matwa ntorɔ ɛhyɛ nkɔlaa no yɛ nsia panyin no a wɔwɔ mu na ɛdi saa nkwaseasɛm no nti ɛbaa saa no ɛna mese saa deɛ wei deɛ menka nkyerɛ obiara na yɛbu me sɛ meyɛkɔhwini dodo ɛna meyii m'ani na ɔkɔdaa mu ɛno a yɛgyelii ne wie a meka kyerɛ me nua ketewa baako sɛ yɛgyelii no wɔ se yɛmaa no 17 years ba 17 years no aban bɛyi bi nti last a wobɛnya no sɛ 11 years no deɛ wobɛtwa ɛna meka kyerɛ me nua no me nua no ka kyerɛ ne sɛ maanyɛ adeɛ nti mennim sɛ ɛdeɛ na mɛyɛ ɛwɔ m'abrabɔ mu bio sɛ deɛ akwadaa no ayɛ nyinaa no asɛ deɛ mema sɛ ayɛ nipa bɔne nyi bio mu no nti me nua no kasa me no anwummerɛ paa ɛna nnɛ deɛ na meyɛ adom a waa wode saa program wei bae ɛna mefrɛ ade afutuo deɛ wɔ sɛ meyɛ sɛ memanu me ho sɛ first day no a mekɔsɛe nkwadaa no agyapadeɛ ɛde kɔyii no menu me ho ɛfisɛ na medi ho yaw paa but ɛnnɛ bɛsɛ yɛsan ka sɛ mensa ntɔn agyapadeɛ ketewa wei yɛ akura me na mensa mfa nkɔyi no a nkwadaa nnum no a aka no kwan bɛɛ so ɛna mɛfa so a mɛhwɛ wɔ mo no ho futuo ɛna mada wɔ ma mobɛboa no mate kɔso ati why mate meda mo ase paa awuzia yɛnua bɛyɛ asɛm a wɔkan nti sesei ne ma enum no onya omagya padeɛ kakra wɔ no ɔntɔn ɔmfa nko yi baako no a yɛgyeli no 17 years ne nsan mmra kɔso wayɛ biaa wode akozia asɛm o yɛnkɔ ahoma no so hello ne ate sɛn na me adomo na nso ɛ nkɔpɔn adom me wacha ode be pa na o life mu asi a sɛ wonya akwanya kasa mistake no nya biem tof di ya na o program o ye attach makoma me ka say me wie senior high school for no me try ade o school bi no na me call you know me apply for studies na me pardon to obi ho no ma watfa de ho 11 years mo trust pa o more results o mo pe and the only vacancy I've got class 5 then I'm a so me pejo because I do many so they also accept me koye said man because class 5 we all nya na limit but now some force me try and cross idea that but now me that me that me and
Of me, yeah, I mean, and because the new the same school. It's made me home, my own, and for come up me, the boom, APB. Later on, no, and I had my Oh, hello. Senior Ultiminka. Baby, I want to send car over to me down home and I say, we pay our voice kakramamia because I say if you just see her. And she said, yeah, okay, mature voice in a kakramamina inko. School because 4 new teachers in your French teacher, your English, your science teacher, your math teacher. I have men so I can therefore. The boom, ye be a boom, nanti boom, ye be a boom as friends. Now, Sana Menim Sana almost planning for me downfall. Now, JHS home no, headmaster no, or take sick leave, and or resign here. Now, me try English language that. And I may call proprietor no say, me wo university no, me some critical thinking, academic writing 100, English kakra. Into what their own for English departments in my mate match no. Not on trust me. Into ye over agreements on office. And also I got 4 months to BC. Men trying shady. And I'm a coffin crano. You will say and quite level no way. Menim say headmaster I work on so much experience 20 years. Not meaning so biama. But of any more than it. Cockroach and Tofina only reading 5 pages. You know see a 21 story. 3 poem the wall. I also made it 4 months free. Pascal Crowun pamphlets could be only a 13 candidates. It also may say, Anna Jomes and I may trade article. May trade bed 2 o'clock. Now may trade article, may trade debates. But miss newspapers, the Daily Mail, the Dispatch, the Mirror. Now may share mount 4 articles on my tray. Now may sample the back last morning. Within 4 months, some are transforming crown. BC 981 English language mean bida emu 2 AU2 and emu 2 E3. That is the recording school of Biakran City bida. Vacation and a mina hen say men of one amino ako and all say oh Emmanuel to Kana pass then fancy omujini because and omo new headmaster do the school omo ever into omo fan bra was trained English in for over 20 years or kuta masters into omo fan bra it me one obi ma me hint ne say my friends birthday kwa me no man say somewhere October mu November mu no more planning that and right after the birthday omo have 4 teachers because my free primary side up budgeters Abefa English not top you in our home. And so some plan. To look at mine so no mine answer and afraid the new headmaster nearby. So we have friend the headmaster together say, "Okay, master, back to class 5." Because all the man said in the document and be now for mine in myself. In fact, my bemo boy. Oh. So I had to resign from the school because now my bemo and Kwani so will be your first choice. Na me kotena efie without job but kotena efie headmaster so buy no see do be bia with the experience of convincing omo o wie BC no the following year no na ba ko pen na one can you be na 5 grade 7 in English language na friend me say how did I even taught the English language then. And the mini experience me raw mean trade that, but now a full dedication. I had this year, we shared the MSHA from 1990 to that year. I had to go to class and deliver. I had to master what I'm teaching. Beginning, you know, come. We are now for fun. I'm no one nam. Me to akunya. And then, almost frame ya. Almost me was up. Me say almost a mistake. Say almost go find new headmaster by. Not make him master English, no. And they went all the way. Say classes, you know. So can you imagine? The book are not, you know. Is can you free more? And that was another case used against me. Or to write an office.
You know, you me to akunya. Try English with it. But with the 4 months, Emma 13 candidate, moon 9, 81. Up to now, on record the old school headmaster with 20 years experience, new headmaster, when it's memory. One candidate spending one. See, Tofi, idea me kaya. Wow. Some now for a normal Nancy. Campaign, boarding house campaign. That year, no, me no one and Nancy. And Nancy entered the same room. But no, say, not almost planning against me. Senior, that's it. Nyankopon ensha odin wate. Ade a I me deni se omasan hwehwe wachiri kwan. Enne kro munya mi anka mensa nda. Wow. Munya nda bia messages de bia ba semen back. To I can cry first member back. So I mistake. I often realize so a mistake. I rather do obeko wani wate. Mate me that's. We say for yanko masa de amanfo aye no ka say ye fe no nko a amanfo so wo so wa homa ba akoro so wo so ho be kire wo enti ba cho say de ma bia no so atum uba ye be fa wo 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 oba tumi so afre 0244 809641 0244 809641 ene asembisa ne se unya akwanya fofora ade bi wo ho a wo ye ya anka wo nsanye bi ho nkomo ena yedi oba homa no so a ebetimi adi ho enkomo ahozia enukureni utie owura ya sama oka emu ya o but enamfo ni bi wo ho ofisa woni nenamu nanso na o twitwa wo 90 serious so no one ekọ na eba ono wo sere so no oboa ya na wo sere kwa lumba boy wanti modern na so nyame no ana enim na menti okay yankwa ahoma so hello ajana ti say nya dum mo ho pa mpacho na so rade adum me bacho ani die kwan so ade bi wo ho a asi wo abrabo mu afse wo san nya akonya ama wiase asan na chi a enka wonye Tofi ani ne oboyi me tabo o mi anka sama fam bibia no nsia ni na to kosiye okay na ene what this hand me beto ho and I'm saying mefe na ibi a sham so no so meyi madi e dia na nam so hello ato mi ti opani hello me ba to mi ti opani Tofi wada uma ansa na mekasa no ni sada mo mi di ansa o de ehia me odi no kura ehia me papi wo share program ya se Sompa shaase Menim na shaase na so program bia no ha ma freda na enne na kama Tofi mi ye nipa ti mo mre pa eni ti ni school no na me ni bi na ye adwuma na no na esie ni doso no sa ya me papa pen me papa egbom pen ti na di open no ye adwuma wa de mame me kire na me so bia yanya tete nsase ofisase no nti adwuma no so na me papa eye na me ye se me papa da so adwuma nti so na adwuma na se private ni pa bukwa kwa ya mano kwa na ho odi so let's see on a practical theory. Nti me emu bibia ye. Na me say sadia se papa yi sisi die. E bi kofia se be papa di sisi ni a me nua no be nya bi adi. Tofi me fom so a me ye nyina no. Na me se me mo bi no. E bi a ye de to me e Joseph. Nti me no se me na
enya me susun san so dia ntimi kan ho asem tofe ni ni anom ye 5 me me kan ho eni oba na panini wi ntimi na mabeye bepani tofe maboa ni anom paya djuma to de ba maye no na papa ton no da hwe nkwa ni school dan ya mi nim sisi nkrofo ni se ye me dan papa ye so de mi din to so na me se e ba sa me nuanu ba fa me ho tan nti on fa on wan keze mi din ye tofe le kata ya wa na bo mi nyam ni na na nuanu 5 no ya oni di ya kra no sabi kitane sana juma okoma bia pa wa yo ba ofi na baya kwala wo mu nyina ni fise na bo wo mo mama saba ye kete ni bia mitimi sai se mi sidin pa mi mu bia bi so brat kan be be kuta na se me diche na ye mi ta mitimi ta dia bra sabi obaka se bia ma bi mpo ni adwuma and I'm so 2011 me wale oba 2003 of me ne fikakra me wale 2004 2000 rather yeah wedding oba na ye aduane am me Christmas am me da oba no woni me ka kire me say ade a me ye no da kire ba ha me nso me nse ye ni nuanom nti tofe ma nyini am kwa kire ya Abani Jan ho 2011. Wow. Na me na wo miensa na so operation. Imagine those days Lawrence pencil cash and carry. Nti nyama pi na toto me na me de metem pai boss so. Nti oba no koi. Ina say na djuma say. Atofo me kamani kwetire no. Sense me djuma no say no oba no timi ye bibi enema bi a enfata wo machi. Na na me fere se mabo bi ama me se sabe me yire e wo mpra wo machi abra me no da so wo da ba ku nti di same akomam tafe ogu ni ma fia to the sense me yes kampo mo ba man kwara no da many adwuma bi akom me ba ya me diskan na abre no me diskan ma no na okọ ni krom tafe odi me ho asi 2 rooms e wo ni krom abra me ni dan kwara wo ni krom na me na bi wo ayi akwantum. Wow. Tafe non for no me bo a wo mu nyina mitimi tumi dan bi na me na mfo beda omu nyina obi enye bebre si so bi an kai me ade ni nyina mu kura na nkai mi na omo eti o mistake a wo fi sa wa ye ne say tamu na wo bo wo nuanom bo a wo na mfofo no wan kasa wa nwene wo ho na kasa ma nwene me ho tofe na kasa ma nwene me ho wow eti na mi aduma ni nkakra hwe me baba ko e wo training school the bapeni as you see what radio we new adibiasi and I keto am so we SS 2021 obi na aka zi o yin makeup mota ko program o baby ananka minya edwafofo am de ni betu atofe me kwema say say obano a wo training college ni na ebo akakra tofe ntimi fama ho de nkono so saa sisi a me no kase yi ma wo 40 ase nti baby o mo no ani dan na me kan ho asem no e ho na me wo nti se ade achi ana se duro no ya yo mo fie no tofe tu fo nyanko pa da roma ani bi na mi die ani bi na mi die tofe obanyi wo be 53 years ohoden why ohoden na papa no onya ntungui bibi besi na tofe won kwamu ide bibi besi tofe ya me dwen bibi besi susu dwen ema o ire mfi se adwendwene wo hoi no ebetimi akuntam na tofe okay me da CP ofo bi foforo hey pressure hello tofe sa o kan mo de oh na
So do na biribi. Me ba choba bi a won radio bi ho ma nko form kakra ma me why. Okay, Tofi me dum no kra. Asipi we Tofika. Wo de wo betre mu a ye mo nkomo. Tofi. Agozia. Me ba cho ye. Grace ya send Tofi a ko boy na dey. Say we can you mutena. Senior wa mi die o. Ma bo na nke we kan you mutena. Today. Enyum na wo boy no. Ye we kan you mutena. Kamesa ya kore bi ma Tofi. Ai. Le to me no me ya ankasa. Wow. Tofi won baby. Talk. Tofi de ewiase abrabo twa me ma wo awariye mu pa wo se. Yes, so ye be ma wasi so papa ma to fo wo de wo ma nyame abompa ye kwa wale a. Tofi be de moburu hu na kwa wale. Kafra, masino kafra. Facha me. What di moburu hu na kwa wale? Me di Tofi me di moburu hu na kwa wale. De oba na kwa wale na de na wa ya na no ho ye omobo. Tofi me kwatina afie bi mu a me nyam na so alwa na. Tofi hata na tade ba ko be sene ho a wo be hye da mu. Kise wo en wa ba be. Wode mi ankasa wo te bra mi free fie ho na ba we be so suturo bi. Nke bo mpa ke me ne makọ ba bi a me kwotena re fie obo sin na ba no ba bi. Na nkoma no ni mi di ye ni na mu no eto masum na so me bo mpa ye. Tofi bo mpa ya nga yense o. Tede na meti afie no. Na fa na kam ya walefo. Na ye di na kwekere ye mpanimfo ni ahesa awale na mo be maso a. Tofi sa bayuan sa wode kese abu kuta ye. Uni abra ma be he enum na mo bo mi asem ni hu se de me kana fa wo. Tofi ma be frem. Se be sa ba ma chi bie mu pa. Me se me hu se oba we di wo no mo bo. Ana ni ma nkoye na wo akwa ho pa se meme ko fa na ma be ye ni ya be siesie no abe bie container kesi ama no asman ntaja meni pa bia na mo bia hunu a wo hu ne hye e mo no aga sa da pasta se wona masame sa na wode bibi na betua meka Tofi wode tua meka be si nembo se oba me ne wo ba ko pe ne baba ko no ya matu ni din na nyame ase no be si na wo ko ni krom ne maame age no be si na wo mai na mantini Tofi ya ko ara me ba nyabutre brejo ara wan ko fie ankoye ne ho ade ana Tofi ye ko fie abusua asafo ma ina be fia na Tofi no maso du ba bia masi nyankopon de sa me sa be ye be nyankopon ka kire nka me nko biem abodi ya hyase ye first ya ba be wu ma me na tweme sam ye pastor kwa yi ko yi ni government e de be kan ho e be mu ma mi hu me ni se me nwale biem empanifo bi kan ye fi hyem ni asofo bi ye ya de ni part sansa Tofi afi de me ko yale me kwa ware no maji mi ko tuni na anye kura me nsa me yale ade ni me kremu so eso sa na ni echi no ma me na wo da masna ne ba na wo da masno ene makia me no mi tie o program ni na o mo program na ni achete ya me ya kai bia bia ablanti amesuso na me sa me chi bia mu a se me fa de no wa she bro supreko e de ye na abro e ho ane ye ko na se me ko fa de wo fo mo pa be pega mama ni hu yi Tofi NC ja they say we ma me second chance a mi ko hu oba bi so obo wasasi so ame me ka akra no ka me de be fa ne da ko de me hu se nyabutre di se aware no agu ana mote ho Tofi se se wodi mi nchan yo mu yi so wodi mi nchan bi mu adenti wa kwa wo masere ne maame ye na ko because me anko obi e me ho be man so afa oba wo for so ni maame so ti ase kwesere no ne menene ko on ti week bi a me ko he no Tofi be si ne bo so me nsa so bo so me na aso bo so ma ya so me to abofra ni din na ye nhira no na enfa ni giem na Tofi me de ni bibia ma no so be si ne nke ka wo se bla me maame wo
me kwa ne maame also maame hu di obeka kire me be ma nya ka fi a set time do maame se me yale mo be se me baby Tofi atoa so a ma be sin de tenifo kwa fa na wo ma me ba to ukwa say do akọ court aya do akọ ma court aya bra na ye trance wati me ba cho Tofi ye hwe de betumi aye de afa ho why me ba cho me da afa I was here for aya semo we aye tiase na mu nkomo na ye bo na ne tiase na Edia na ekoso wo ka nim Hello. Oba hima ti say Nyame adumo na mo hwe. Awrade adum. Ede pa na si wo abrabo mu a se wo sanya second chance na akonya fofora. Gasa mistake nka wonye bie mu da. Na me ya ba ya. Na me wotema. E ma me habo. E na me ni be me bi nya esia. Na me wo 15 years. Bema ni efe no kwabena. No di tank kaya fa kokoi. Articulator made. And I'm seeing what the mahabo. And on me fair. Oh, shame. Obi am 15 years. Me again at the same. Now that was 2002. Namisa. And now of family, no. Me who ni be. Bema for him. Adebia ma misika that time not this display sika. Ode ma me se mempe. And o si oje. Me so ma di sika me bufu me tu ni sika ma no. Ene ma wo me ansa. Me be ma npo mi hu no se adebia me be sori o de sika ejram so. O re ne papa. Me ko hu no we hi. Be so si ofikuma se, nim na busuafo. Menim odia me kono wa say ubezu wo hwehwew inti sei akwanso na 20 years we school me did not to adwuma we see the bia ni be gina me so me hwehwe me papa can story ni kire no ma ka kire no so still on tiasie na ne wo bera hwe ne papa aya bomodin bra na ye ntimi hia woni ne mi no why me patch you okay did I say mistake away pa ni say at the age of 15 years no mistake away ni say odo ho ma be ma na mi sha adwene so ntada ndi ho sa that time na ni bie ni ho okay but say na ka me nyesa na say o san ama wiase akona chi a enkasa mistake Mate, Obahima, Mate. Hey, Ahozia. The course of a no. Passing yes, no one come up. Hello. Hello. Come on. Good evening. Say, Uncle Pardon. A mistake be pay on. That's why. Hey, when you're quite young, when you beam. Mammy, too. And say, I see a phone. Let me go to that. I'm not changing. I'm changing to one to be a form of certain home. And I'm not with them. Now, they mount the money, suck that a moment. You don't change it in any other because I'm not the money, not in any other. The Canada my and mine, and I can't be looking at that. And son, and a master. Now, going at Hamakuma. Monsieur, and maybe this year what a poco. The Borea was a foot collection. So, and I did. Now, me, I was make my bro made that. My Chico Machina me toilet room. Na Mr. Berfitament to me. I am a damn idea. Sako see toilet room. Me to I'm idea. If an uncle for the eye of me, and then I'm a sister, I'm a bit of family. Mr. Berfitament to me and time.
and a lot of things I'm going to move. And the more program, a program, and you're ready to brief. That the 1 year is standing, passing why you see anything. I'm to see nothing. The sound the aim of this one. That's a Jerry. There is something Martin, who will be able to yeah, Mr. Sompa Subia. Never who say and Sunday man would do. You and Pass will be anything. My minimum with my family, but you'll be anything. Yes, I believe, yes, I believe of everyone. That's no much party. I am coming. Imagine. Mate, you're reading come what? School. Mama na me ho kakra mrawati. Na adwumbi wa ha. Me chimwa ko he na chi a. Sompa 93.1. Abrabo mu nke be ye ne saa. Nanso de aka wo yanim eye nsesa. Enen komo ayedie e wote ase na mu no. Me pa che wo. Se wunya akonya mistake bi a waye no. Nka be san yi bi mana. Hello. Hello. Oyema ti saying? Patrona me adam na onse. Radiatum. Ano amane so kakra me wate. Me patre. De bibia sipa. Se wo se reverse wiase a. Anka reverse anka wonye bi. Patre idea
anka menye bie mu mabrabo mu bie mu da ene se mema me ho kwan ama bema sebi oni mada wa bra onware me sheba na me 14 years na me ko JHS ena me ko shia guy bi me ya santini oye muslim me dey say Menim say like boyfriend girlfriend yeah me ma me ho kwan ma boy ne de ne ho ka me no besi ne bra se mente boy ne ka mente so me di me chama enne menya 27 years minua mo omo di me chi na ware nanso boy no me kokoko se den a na masa ba me chi ne boy na betina ase me hu me ti so enye se bi asebi mema mba ma akwemu mema mba ma akwemu nanso oda me woma sa boy no minya bi ma omo ena de ha me kra ne se ontimi nhwemi like omo ba ma akwem no kwan de omo ye ma me no boy no ntimi nya bi ma me enso so no oda me wo ma boy no asem ntimi ntina ntimi pa sanka ye reverse ne ma akoye chi abra me kanya me am so no sen ka me ma me ho kwan ma be ma ne men dada ene bi agise ma ware ansana mama nipa ne mayemi me ba ono ni boy a o break you ana ai break you me patran asemo question bi o kra mbe bi sa na asan so kra suru akiri me ba o ebi ba se omo pese omo ware wana ai ebi ba nanso so no bra me like me nya dom me pretend but me muno so eneni na me call boy ne ho me ko catch no say so but ha me asa de wo yesu de na che say one man kwa ma obrofo so pa o wa say ne I say eduru bre bi ko timi ka che say woni wajai enso na usu me hu ne say ase esaya da bi na oda da so the me di agro so hey when was the last time Ushiano? I think the last month and then my friend catch me say mintu mintina bi ontina ni baby na mintina me baby na so bra meti akra no ene easy we can say call ma wo me ne obia wo baako na so misro say me mama ho kwan ma ye ware me a ansha na makwa ma be ma ne sane makoda etimi bo na che se akwada na wawo no sese no enye guy no mumu a o break you no na wo me fachane one be ma foforo na wo me fachane asa be ma foforo na wo ye no show interest se o pese o ware wo ai wa show but misro no kwede ye ba ko pe misro minti me mpesa me ya dia like mebu ho attend bi ntine meti me baby na me jino be ma na force e pese o be ye ho ade na wo mpena na asesen because brand no kwede ye ba ko pe me dia bra mesa kwa ma boy ni makoda so ni agure ni agure say na boy no say on kra on tren ho kra nhwe o meboa debut me amekọ no ho a me ankasa na medi misika eko na medi misika no aja ne ase me wow nyamotre obi a wo ne no te okay wo ne be ma foforo afa afuro me be se me hwe hu se onyem no sign wo ye menim ye ne de on say ye like menim case no ho ekoye nsempi ena ye free honom eko baby foforo so ena we na menene konye me no me no na me ye de
anke be ma adwene free I no so boy no so so enti nyinsen we na ba ye no boy no so ka che me say ono wa hye me boy say oba ono ne benim no saa ba na no be ware no oni fe so enti ase media obi nim mitri ma adwene be si na make ma asam so me kwa me amena mo me kwa na menim de ha me sen komo we kura no unhye da kura nsusu hu nkyere obi wow powerful ese na menim no okay etimi bawo ena mbisa say guy no te se onyem no because anyinsen ne awo aba mu ide na say at least udi be 9 months ansa na wo mebo a okay o te se wonyem no kanokre o forso ni uhiada menim ye ne de wan hu me da me wo ye no na me ma me adamfo bi na kobo na mane okay so hu Emma o kacha me say Vic yes wow dey ne de o so sin so hu na me say me that time o si misa enti say me hu ne say me ka me bibia cha ne say ba the other year me njai we ti dio enye say me te wo mema mba ma akwem mema ba ma akwem nya abotre de ode ye wo no eye sex no timidi satisfy wo ma anunti eye wo din say bema bia wo hia no ontumi ne wo na se de wona ne da na bra eno ne ada ya ne ha me ben na mitimi hwe ni din me hwe no me view me mane hu se me hwe no mitimi ka no makoma me se ada we wo ye nipa ben ko a mitimi asa mitimi ende me hu free no ozu se waye waduru Guy de Jim Bible. My dear, say me what fast no wanya be say. She's all 9 years. Say no wanyini. I'm on to me where no pay the air back up because Miss Rowe or Makuma mu say me worry and shana. And na die ntina ono no so a wo on ne break you be si sabre no. Eye ne din say obeba ni mu no aware. Like okay. Now no aware. Onware oya oka say minya butre. So obeware me. But me so sometimes me only say dada be no dada. Because me de no compare nkophobia omo like me omo ye mame no onye me sa so Na antina me bisa say on say etoda ade bi wo ho a etimi ma obi ani gie boro so mokọ bed mu a odanso chen mema aka na na ye free ne mo nkomo na tofi na ne bo nkomo say kan ho bi na say oya ade wo mpam and one thing is I said me timi be ma fofo enda this ono say oni be ma fofo kra be da ji so picture ono sa any case na ye hu and ye many beji say me pese obesra me wa ha oni me wo fa ase ni na ai ada obeba fa me wo fa ase ne bra na wo de oba so hwehwe tofi na ye entra dem na yini nkomo why ye hunu ne wo ye nim since obema ne ma ginsam me ba cho me da se oni e bon nkomo wate okay ai sembe bada bio aso wafo bi igina so mami mfa pa ko wi hello Tofi ti sai adumo mutumo pete nyankopon adum e de be pa no why kafra so more than 6 minutes kafra facha me why no problem o de me no de water no pass okay e de be pa na sia sa wo sanya kwanya bi ma ka wonya sa mistake no Tofi ya should me ya mchi mini ano maya omo
we are branch here. Now, you know, and a mobile, I'm not a huge debate of the boy. You can't say, I'm going to over. Hello? What you meet you? You share about it. Nana said, we come out in the beer. Oh, my boy. No, your first one. And so, Nemo. Tofiakwa. For my man will say, we do for. Me for champagne. Fra. Ye come and more young for your and me yet. Dabi on sa no na adwene ye no ba nya sa na tie na me story dey e simbi na ni ya no me pan pa say asa me tetin sebu mo so oni na bushia so mo ko be ni afreme enka e hormona smeta biya be ya omodin pon Emma, if you are singing there, a nipa, and I will say, it's fire. Omane, Omama, Emma, oh, I ask them to see a pan. And then, you know, a banner for 8 months, 2 days, I choose. And again, I choose me sending him. Nyabotre oba oni no tia wa ware no me ware no de unim sa woni ne tia woni ne nyam Menim na to adwuma mu ye bibia o temenchen se awarefo ya ma tito ni me bia no we dem ri na me ko no ho na ose akwada no enya oba Menim na apaye kun ke bia sister man to restaurant obo o se ni se ni me bia amadia no de ena me kan eye ensimbi praja ata ensim me tito so be dream na be ya ni emre no okay unim producer be fra wati me pa show because our story no ehia se eto ye bo ase bo hon komo why I was here asemo emodin na I was here yenhwe me wo fa ase ba ya yene ne bo nkomo yi aya se be ma break you oba die na ma ne ye nwanwa boro so enu nti ama saa de no wo binim tirim se eya adwene no ana se nsema ya ka na to nipa tirim se be ma de wona di kan break you a wo do no won ho chen be ma bia na oba bia eno no to fu wi ase na mo hwan obi an break no wo tuwe wo de break you meboa ewom eye so paso a nipa odi kan ne wodae no yeah owre mfini da yeah eye dan ya wasem bia obeka bia ne din be piem na so to the extent say we ne nkase mu no say all 14 years eno ne guy no kodae ena say see over 27 years na so what free mu 13 good years ni ena wone guy no atena ana se mpu beka na say wone guy no da 14 years no efihia makoma kudumi ensanie entinka enfihia dumi ensa na nyese bia wone obfo from pontanan waso bia hwe wahwe de ya tenten de ya kese de ya tietia na sometimes no aya na sa de we tato ema aya na won musuro wom ho pa se bia wone we begoro sa fo na mpempi no ano aya no muta fa de situation mu se bia wose nipa obreki mie no meni nipa no tena we obekom na bia na dwene a wo fa no woni tirim na ama na edi ne dem sa ejo hunu se nipa no a wone ne dae no sene wo sibi ne dae wo pecha hawa etie no a sibi ko ye no a obi an so se wonya bi da wo first day a wo be no tofe aya na ye wo da sene bibia oh yes me nka na da me ka me first day bia yeah fasi wo be say me kama sem me that time na wo 22 years and then na nyina no
Oh yes. And what carry so sure. Yeah, for see what I be too for tie. Ah, o papa m too for tie. Na say one go fa ba na me chiem. And no dear school fees asem bia ba me nka ho. Asem bia ba me nka ho. We say baby aka asem no koro mini ha. Oh, tough. I just said the obedi kind who check who picture star no near you know. Afanya de ure mfida. Okay. Nipa one ne di kan ye bibi pen dia. There is no real ure, but na we no dia no. Mo frefred munyai. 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 Za obisi buntie. Ha we dey see munyai. Na we no tough. E betimi abase bia guy no ye ni bibi. Okay. As I say we dey anu odin. Say nipa no enye se wonye bi da se na me ka se enye se woni be ma foforo nkonko dai. Na de nko ade so nkonko ade wom to fanya de ya wo kwa. Obekwa akohia de ehso sene no. De ye ho no ho sene no. De ye keto asene no. De be henhamu. De be chokochoko. Ni nyina ya wo akohia. Ene wo ma me no wo ka no no ayewa. Ususum. Na video you talk about. Now him say I'm for send ayi wa say hey drop the video. I send you say Tofi when you akosia drop the video. Video you should talk what happen. Za papa what akosia ene me drop kitu abi. Sa ho. Ba mi ni ha o. Ye fa kitu abi nso. Mba cho mi ni ha. Nya botre ye beba. Mi ni ha. Ana abusiafo muntie niye. MC a honyam na mte ho. Da bia. Eye school fees na te ho. Enti ba school ni e be che no. Enti me de video no ana Silas so Dr. Silas so ho. De obumi anu me de de be koso no. Me Menim ho hwe. Ana akosia na request se omomo kakra. Okay, wo de bra Facebook na me mo wo de me be sa oba. O se aye Sompa 93.1 FM. Sompa 93. Hey, we are seeing wo. Yeah, na go say said ma me no sia starting some ni said wo sika kono. But video no mo fa cheme ebia no matwa so. Ekosi a. Oya ye betima yi madi. No kura de eye baako. Me pesa wo di wani behwe video no because me boa voice ne de wo bete. Ba ma me no wo sa tare na hye no so ye surunku bi o. Ana action na oye no wo car no mu no. Oh. Ma ore muntie we. Why? Muntie we me ba. Ore muntie we me ba. Tia sia now. E dia na ekoso wo ka nim. But your school fees na bi se o. O se dia na ekoso wo ka nim na me de ekoso wo na me de be kan o ha. Wo de bra Sompa 93.1 FM. Shama hu nu antimi hwa bi. What dear me pesa wo shema unu atimi hwa bi na wo say yes video we dear hey school fees obabo na o aye yi dada school fees me pass em o school Masa nya butere na say na man for you drop the video no mesro man menya asem mesraw me de me timi ba bi na mo akofa aba so ho aha adi school fee wo da bokakra bi mami so ba man no ba da no ba na na se ayi echi wa de azure ni oni bi da no e kasa kwa ye timi wo nye bi kan wasisa wo woni mu Yeah. Hey. School fees, jai. I was here. Mama, and baby, what are some na no? Over to bomb. Yeah. Hey. Na mama na some na work kind of tough for moi. Also moi. Oh, nya botre o de me nsanti kakra. Asem na work kan kwa me kwa man sheda ntie. Me mantie. School fees ma me ntie kakra bi o. So, Bama no Baba no Banana say. Hey, echi wa de. Azure, you only be done. The casa kwa ye timi. Who you give it and was son. When we are so them sis. As Sanka will leave ya quite to casa kwa ye to. But spams na vitamin C. Yeah.
Aya video my bandi mi mobium. Dabi my bandi video no mi mobium. Messages bi abaha. Are we free owura Kwame Asare. Wa hu ni Kwame Asare. No no aba ha o. O mai. Number na o de frame me de o so wa ba o. Osi akosia. Ensem ya wo kan de asore no watu asan. Masa ya kasa kura yetu ye ho dada. We so free Apostle Paul Kofia you. Bacho What's my Apostle Paul Kofia you. Catch and say mini ha. Asama o ka say me ho say wo message near me there. Catch them ma me and papa say mini ha. O say Akosia. Mommy and I are listening. For video can my problem is that asam no ma asam no wa kan no wa I was your case na e case yo. So na ga say ma no I was your Saudi go do the echi. Case na e case. Yeah. What's it day? Memo. I was woman is have na emu na olumai some no kekere no anu de kedu baby ma ton shi na krabai da bi onanti we ugina ka mu preach ya wa de wa de oye se na make say drivers no mo tensam yi wo de nyame adoma next e wo se ekwo ho wo de munya botre next week video we no wo de utie next week video we no yem fa nto ho mo na tiase na mu nkomo no perfect yem misa drivers amanfo be gina om ka mu preach no say de ekoso no mo pe because unim say oba no nsem na no wo ka ko no driver no pepe uza driver ni nani gia no oba ben sa o obi so tia mo information what a video no mo yan fa de aka no to hold next week awrade man kwa na yetin kwa mu wa ye de be hwim awozia me offer si e wo say enya brand ni hia fi say to dan so anadwene betima ye ne se be ma na ye ne bibi na bia onye ni bibi but aye na dwene na said the nsem no all ka no say no akwa to the extent say unu obi awo just too yeah me baba akubi na oni mi din komo okay Sompa 93.1 and say daddy me ababa wa me swai wo mabrabo mu se bemma ode ne ho beka me no ono ne bemma me pese o ware me a kire say me ba no asama o ka kire me no nyansa wom okay but me tie bemma no a ode ne ho ka no ni suban a me ka kire me ba ne say Sampa na boy ne ka kire nyame say opa ne chewo onu because how bemma no a ode ne ho account na dwene ye I'm telling you na dwena bodam to we wouldn't tena nye yi enti sa bohye no a wo hye wo ho no eno na wo de be ya adwuma de a you die enti etoda nye nsem wa ye kan nyina na esese ye ya adwene se chinchina sa na wo se ko because eye no kore eye adwene pa se bemma obehunu me ho no ono na me pese me wa no na sa bemma no ompa adwuma omu ade nanim kasa tantantan onfa anya hwe onfa wonya hwe wadamfo kura no ofiri wachi epese won ne da eti sa nipa we na say ma boss ampa ye we nti chinchina sa nipa ko na wo so wa me ware no dabi ayam fom so ndi abusiafo akosia ma minya wo na home kakra sa amamfo a etoto ball ba park ne say muntimi drop video no nya grace na nya na say wanya fo hofro enya Facebook ni ade nti na no so akoti ahwe o but ara na anya fomo akosia me nkan hu ba jo de se mi bisa akoti ahwe kwa ma ne phone kura asai ya pa wonko se na o so ba bi o hwe ase wo se nipa anu wo se wo sori anu wo se sa nipa wo na wo hwe ase wo se wo timi asori o sa no afere awas wada ro be fa yanko ahoma so tawo no ya focus kakra hello bamena Tofi, good evening. You so Mira na what is say? Okay, me ba cho down ho kakra ma me wa na I say me nto nka yi.
Yeah. Ai maminti o. So wonya akwanya bi mu anka ba yede. Sompa 3.1. Dabi. Ola ni nya kra o. Ola ni nya kra. Ada se phone no ben wa no dodo. Me te phone. Ona me shi be ba ma se betra to. So ma di ne wo boku dum. But also good. It is safe. That me other to that day. Let me escape. And I'm starting and Martin. The mama. Sompa Me can't bother to the lab. They still maybe I pay and one card. That means that. The stop at the bottom. The be moving that. Usi so no a unya esika no. Bema oba bia ni ho a wa bie wano ase ne pa wo si no da. E bi si da. It me yeduma pa. Ya ba mi mu tam sa afi. O ya dai. Me da ma mi mu tam sa afi. Nyabotre. Aja nyabotre. Enkomo aye die no e serious. O se woda ma mienu ntam afi ti say oba no we woni dem ana say one bed na ma no mienu da so te baako me we da na me we ada me ba o me ba o asema wo ka no e serious na enipa wo dan a wo ne wo ba da mu a ebe den wanya adwene kura anatinka bi ama sabe wo ho kura timi asore tofe e ma no no me wo nam no na wo musu ti wo ho ase na ko ndi ba kutu kwan ana obi ko di konkon sa kire ba ko se ukunu no oba bi atu kwan ana wo fa ka ke ti oba ya obu ye na omuso ati die mu tutu opa ti ni pakro bodo umienu be ka bom chi ni pakro bo no abono bawo entina omo ya friends anasa ufa we no omumienu be crash ye be te wo ho ase say okay be ma ye mienu ye ne no etie ni ye no tra da ba ko no omumienu nyira esu na dwuma na me pa wo o afa be kai atonsu mo ko do me display da ho Ultimately, your master. And a no today. The study a bushia. The mammy bushia, the papa bushia. A woman is now a cat of hospital. And you who watch me. Of a man, you beyond to me for. Man, yes, up beyond to me for. Sompa 3.1. Man, to me, and yet, a dear beyond so. And let us say, the jail says, yeah, Mamma Nimukrada, let's select and son with you. Raddy. Oh, I'm a share woman, I'm a share woman, and the metal of then I watch a crown. Obani, I now would say, Uncle Mono. Me shada yawo hapa me pesa me shada na otranse. Because who afutu de mabuna yesiso. Na wo nsem a eye wankasa de wo famu a wo pese odi 2 year for on say me pese me kasa asem we a kire wi ase se obi kana brabom tibia ade a waye no nyamsam kan bia ni we chance a o anya hwe no wo nsem a wo brusuwe no anya hwe no na obi besisa afiri ho na de nyankopon hwehwe no no. Eti me pacha opi menim o number no sen ne twato 72 me pacha producer anya oba fraw ye no obetena studio ha ne abon komo na menim se yenwie no enipa bi ebesesen free wa brabo ho me da sipi na be ma ba ko da mami nu utimi ni we da na wasan asori akowe so na ne nakoda dabio anodin
What pick you be on? Hello. Hello, sir. What is saying? Good evening. You have a call there. Yankopon Adum na wonso e. Ejana daruma. Sompa 93.1. Mami di kanka wen free me mo sana. Me for what them you know. And I'm Mr. Sompa. Free the first time I saw boy. But a year blue me move. He was semi kepian sana. My semi program na. Pa me ho ana. Efa one kasa. E me for me kasa ye one kasa na kasa. A program need for the whole thing. Okay, mami ntio. Medase. Ba ko ne say I know say untimi sumu bia manim kwele. Yeah. Untimi nye na ya pede mai from Monday to Saturday untimi nye ya pede mai. Then obey a little bit of it. But one thing is say I'm not for one simple. I'm not for one simple. So jai say when the food in, which program na say the food in. Obi an ka some I want the boy. I know that some are making. Obi a uchi bia the kind of thing. You do all better kasa keke. And you